no kwasem ni asem a wo de atodwa yi de ano odene ya na ma tan ni bi emfiri wo mu aditira ya na efiri nkola no nkola abo ne sem ya wo mo ye because oba tan bia ni ho a obewo ne ba bia ni ho a obekasa kire ne ba wonte a ebe ye ne de ntubu so ya wo so de twen no ba ta na aka kire ne ba no wo de twen no be so ye bibi ma ne hu sa de a wo ye no eye ne ya to wo ye no next dia bi ma beba no onye sa bi obekofom ama se wo ye nkola no mo ye miensa no wo ye mienu no wo yi ba ko afiri mu a asotwe wo de betwen akola no no next year no ne obeka se yi last year no mi din samfu se ya mame eto ne mama yunu e mame de wanto bia mame nti sansamfu no woni obekofom ama de ope bia ne mame aya ama no oba tan bia ni ho a obewo ne ba se wo mpe ne ba na sem ebi wo homum bia na sorry bia na oba tan obesa no na akola na wo ka ho miensa no na enye ne ba ene etimisi na bia ni nua ba ana ni nua ba ma ba me kan wona wawo ba wo mu yi eno na se ba ko a me mu hia ye kan ho asem ono ane maame odna ba wiase akwan ode akola ne faso akola ne kasa no na kamenyane hanuma ka obeti esu ane wo su se won kai maame no krai no maame ne emmo ne din fanya yi etira mbese mi hu se wawo ba no na wu jai enti se uke se akra na so de kra na enye de bronya anasa afia duro na de enkra mi ensa na se mienu udo bepi na ka se ba ko de me din bepi akotan ba bi akoje ade a efe maye na de ama na ne atimi aso ne magya baako awofi na ba onya ese baboni ekunu na mpanyufo se akokọ bai akokọ ba akokọ tia ne ba nkum ne ba akokọ nai tia ba ne nkum ba so Agya Manso on se dem di kan ye no oba tan bia ne obawo ne ba obeta no bia ne fira kola ne ye o Agya Manso de no se me gi me dia to hasisi ebe hadwen what you say me ba me ni tifi me ba pe ya me ni tifi me le me pharmacy ni sie me nkasa no ba ni tifi on kasa no ye ebia on se me ka me nshada se me ba me ni tifi me nkasa no because of the oye me ene ateti a me wo mu no enti me nkasa no ho what you say wonu so me nkasa no ho no ha no why wona me ka no ba tan bia no oba wo ne ba se o ta ne ba ne fridie akola ne be yam no e be ye wo ese on kasa no se le bon na so wu oba ko pia na kwa Agya Manso se ya le bon no wu a ya na mpanyufo se Agya Manso nipa didiwi ne nkansam nwie ana maka ba bia so oba tan bia no oba wo ne ba so obeta no ne firi akola no enti wo twe na so kakra na na nipa no so a next time no wo ye bibia ma ne nua no ma obekasa me maame ye me ye me maame sei na maame ye me sei enti obekofom ana se obesachira na next time no wo maame ye bibia ma wo nua no ma wa ye bia ma wo obaten bia no aba wo ne se abi ni se o kasa se obakra wo de aba fa nti o de afato na me wura mu on kasa aba ho nti ono so nkasa ho wono se me na me maame no wo na maame beto na de ne ba wiase on kasa no na nyame mfa sama na yare abo no anadwo a woda owo mo hwe ma na wu ana so ba ko pejara me na ko ne se na Agya Manso ne duru wa I'm going to Christ way. And then I think it's more power. Now, who have you? Yes, I don't know. Now, I didn't know about time. Mu kwada na mutimi echim mu yimu debintra me ma etiefo nyina ajo Agya Manso
eto de bia ne masa ne mayiba ena Agya kan ebi wo ho so a na ye awo na owo no ne be ma na wo no nani anye ho be ma na one ne wo ba no ehu hi ono de asai akoda no etu akwara no ye be wo no ompe na sem na kwanda waya de what baby ai sanity what the baby ana ko fan bai mane obeta wo pa odi atembia ye wo se eti du baby a na o chaade a bo se de na ne kunu no pe na asem no ne ba no o man kama bibia o no de ma no na enye oyo bata na te sa hwe yi unuma de de ba omo benyine no na omo nka no di ka papa mo because o ma ni hu say wo do no na wo mpe de na wana asem ya eti ono benyine no na oni ni nua ne ntam nye den ija asumje na sa wa create mesa ama wo ma eye ma wo so bi ni mo ben pata si sa eti obi wo ha bo hu na de on pe na asem na be yie na de pe na asem so aye basa afina na o bre ne ho asia made na on pe ne ho na asem no obi wo ha wonye wo de ye na onyini a wo de be ye wo obi wo so on ka hwe de be kai wo a won ka hwe by we say won say wo your bad time a even say wo do ba akokora say akola ba akon hu say wo pewe asem e chen no enye chese say o your bad time out to say nyame enim ana nkola no wire ho pa de yempe na asem no wo say na ne wire aho na ni nye because otimi wo say wo pe na asem ade obeyama obi a wani so eto de bia na nkola ne ye nkola boni de nenso wo your batan se wo so punish na fine obetimi de bro nya na punish ne de ba mani hu ne enti a wo twe na so imi so ye mbida ma me to ya to ma me nue me cousins gina ye mo mu bia nyina bi me ya ama me ama me et satam na ebibi sa bae no ende na o fa ne sen o me obi an me ne eden to za me ne eden ba na mfa me ho bi de na mfa me ho because o say o kire me say me ntra baby man ntra ho ena makotra baby eti ho na me kotra me ono ni nua ho na me pe o say me ntra me nana ho na say me pe me nana ho eti me punishment they say bro nya de na to ye no me ya mambi ba me momu de ejama so na mfa me ho but akwala bi wo ho a ontumi na ne wira ye den aho because obi a be shatara o munyine kwa so kwa na mfa me ho eno boama enkwa akwala boni sembe mo na ai se wuti anye yie no pie no kwa abonte because waka o munyina abata wo ho e na wo no kwa abonte a ba bi obe ayonko a obenya no se o munya wo ba no sa ne besi asase obeko no ebi ankola okoto wo mo no so omunya ankola papa se sa wo na ama ne kwa abonte ba e ba se wo ye ne sa se bia ye ntoma wa mane hu ne enti a won to ade ne ma no na mo no nche se no nti ubu afu na se ade yi te se tofi o se biscuit o mane bi bana ka che sa de we a wo ye enti enne bro nya tare no me ma onto so besesa kama me ma otan nye adwuma sa ena men nye no konti se de bia na otade ye no ba on se upo bi asem so yehu kola no upo asem upo ba kwasem yehu pa se ebia nkomo ne be die ene yema obaye ne koti ade bia opeso de ma no ade bia opeso de ma de ada wa no wo ye sa ba ko no wire ho wo so no ayedi enye o mo so timi no wo mu nyina ade na so atokos wo be wo ba ko bia wo do no eye ba susuma nkola na aka ne enhu ni bebre se we na apenasem enye me mantiti mu nye de emma nkola no entem to de bia be ma na ofa no omotriti unti anwa eti akola no na sese abeye eyi wo kasa he o se kwasia o yese o si koshini no o yese o ba Agya Manso sadio bi di America pa je se ye betwa wada pa mo se etwa wada pa
because I was say I could be catching the mammy 1 2 3 now see Jimmy now as mama da ukasa say everyone will now woni me answer na mama see Jimmy for no was wow one kabim mama nan kabim mama nan kabim akona na so mu bue na no say de bi okase papa Jimmy na wo nyansani na wo ma wono wonyam sa no sasa majira niso se nkola no omunye bibia to bo ase o how bia ba to bo ase at times o how na ba ye no kra no nyame pene so edibe ya di bia ma ti to bo ase na susu ma o tan nya adwuma ma odo anya adwuma odo de afu Agya Manso na wakasa uma na wutimi paimu no obi wo ha mi enim se de na esi obi timi tan ne ba pa obi timi tan ne ba o ne mfa hansia mindim de na ediba o nyina no ya mpena asem da ba ko se o se ne maame se hemi se ne so ne gya no o program anya papa na ne wo ye no ono no so no gya no okotu sa akwala no etwene ni kunu no so no ye okaka esi akwalei ne hwena no ne eno awuraba na ona ye ona ye maame ne tia so ona hwene no akwesi wuye oma na nani da omo so no entimi anya hwe asa na ababa wade a o hia me o ka kire me nte o kasa nyina no osu wo hu ade kura na waye no ebi ta o mapa o kasa pa na hwa baba wan afrika na mra kise ne maame atana babisi enne nyina enya so obo na mentimi hu se o kasa no afa o se ni so ni basam ye Agya Manso onye hwo se bi so ye honhom asem wenye honhom asem mame ko o jaze ebi ayeye hu no tra ebi so na nye tra mame ko stubborn killer hono ene de nufu de se nya gwa bontin wa ko ni nontia mon sende no mu hwebi no asende and then we are Christy. So we are changing. We are Santa Christy. Many I drew Santa Christy. My son. No son. My memory also deep in tea and our phone a woman na a oma as chimun apebias matabi. What to be done? Ogora matibe. Mamini can't share her for near to your phone. Omojoso ogoro ya sama esi pa isida obi wo ho say a story enye story about time for ni bi wo ho a ogoro e bia akola ni sua no situation bi a akola na ma na komu no na edidi ne tim se de mark Christy kan say obi say nam ne so na ono ne so na yeja omuja wari gu obaye no edi ma me ne tim obi ne ne ma me ko edwom akola keto be 2 years awuntimi nkasa na mfa nse na akola ni years ka o years ka na akola keto se ye na akola ndi share ne ho years ka ya yehu ya hwehwe wa yehu afa de maame ne se emse ne bana Johnson ti o yi ne ho ye years ka ne hwe ye se maame na years ka na hye ne bana ye bring maame ne papa ye bona ma ansa na obi beje no enti maame ne bana ne nyina mo ya aka was in a banny before. Now, I 2 years, no, Nyansa Ben and not unim. Mamma and the bananka because of that issue. A software bem, I saw your mamma in the corner, and the banner is in the banacon. So for no, Eddie got to have a car, come on, in a mamma so fine. Pains near him, Guasia and the Banamana community. They'll go about time for him, or much in some come too much. Akola be Jimmy. Akola de Nyansa Ben, I'll call him. And so no fan den they said when you size I want to asem and I go on cranny to be a house one way yona. Ebi and mamma no penasem and papa no penasem. Mamma Jenna was a memma, papa Jenna, Obeco,
because of sade no ebe koso wo ya akola no obatan ni hu se wo ya akola ntina o yesa no start time akola no na meje wo na wo mana abekọ papa ho de akọ ana meje wo na wo mana maame ho na abekọ de akọ ogoro papa bi ko yi ne be frabo san so atofom simply because of frabo chire na aba akra ni swa na akra ne pe maame na sem frɛ akra na akra ne ma o se nya ne ba enya ne ba ye kekewo eya asem anka wo yi akra ne frabo san so e de na atofom se nya obi na ekoto so a ko hu akola no akola ni swa ye wo no na oni ho enti we nya saa father love no bibia ye ne maame na oba no no onwo da enti ne papa ni de wa imagine de wo be say obekọ ne ade papa ni so anti bi da enu say aya asema beto ne sesie ya papa ni wu ye kwa ejapade o ye kwa ne ba no wa mani bi wo so ya akra no mpe na asem frɛ na papa ne frɛ na papa ni so no yetuntum nti sa akra no osuro be ma tuntum papa ne frɛ na no so su ye o twa da ebi ogoro ente sa asem na me ogoro asem na me ka be tuntum na wase encha na boje se na no hunwi kanokre akra no besuro ofre no ma enu nti no wa manager pade betonne ena ogoro ebisu wo ha mema no enyim ya na ya broken heart we jawo be ma oba bia ka che be ma se menyim o kan ye ne no ana ne ba wo 15 years hu be ma ne bi na obese akwo no science be ma no kanokro be de ado enti enu nti emon pa akra na se e ma ne pa akra na se wasa o chese na ni bon be akola na ni ma no akai be ma no eni bon na ni ma no akai be ma no that no ye den on the say no na nipa be bu enimu ka akra na de ono innocent child ono asa akora chi be na ko fana ba be na ko fana ba enso nipa be bu enim ge obi awo na because of say one treat akra na ye ni nti akra na free na o se wonyem ye na be ma na ka che ne se ma me ko yigu okọ hospital aye say ni womb na ye depend ye be nti se wo yigu a ida so obewu ana se onwo ba biem nna je se wo se wo ye no onti na funi ba kaka no mo de koto be ma na busu afu ni mo ko ya be ma ne senye ne dia ono so be ma ono wat na be 3 years oni wa dina obenyem ya wo senye wa enti owo ye no kwanhwa akra ni yi oso hu akra ni ti pa be ma ne ti ye be ma no mutima che be ye fo ni bi owo akra ni the same thing akra na no na hwene oba nso no wo sebe ma no o ma akra no fo akra na akra ne kana wo twa ne biu o kana na o se eyesa na ayense be ma na aka no wam pa akra na sem da na akra ne bi firi nti ogoro nti ase bi na me hu ne se nipa bi enyaye because akra ne de nkasa bi nkotene ba bi ono de wa onka ahwe oda ho na wo ye baby se my Christians mi aje ho odi mum die wo de oda ho se o jeje ho edie no so jeje ho a wa o ti meje ho no no aje ho aka wonsam na se me ka no wo da ho a mum die nku a wo sa ma me we ogoro o je ho so akra ne se be ma no wa je ho ama na se na wia waje ho ama na se na wia eno ndie mbiem ena je ma so nkura ne so bi su a o mo ye nkola bonne enko ha wasemi ni etoro fufuwe otibi du tora ne papa ne maame ka ne papa ho asam ko ba no aka iti maame fo ne hu se ebi wo ha wo hu se ebi o ya akra ohia se bi o chene tena se ne kasane ade enti obenyine no we wo ye konkonsani o anya papa o saa na ade na ba bedua ho na o mpa akra na sem na je ma so nkura ne so bi wo akro no wo no maame bi wo ha o store kese bia provision store na se bibia o ye adwuma de ba betimi awia na ama na bofom owia no de ko school nkra sam so on fanye bibia o de ko school na wakodi o de ko school na akote cha mamanfo akra betimi wi eska goro na otutu from na o de ahyew no ya na maame na bofom ti maame no bofom sa na se ohun se ye ne ba na bia sa time no so ontimi sign me obi enye obi ya na ogoro hwe ase o sign sorry na o de tan ba be sha akra ne mu obetan na wo ye ne dan obetan no wo ye ne dien na nya wanka bia na kam ko China kwan so nya wanka bia ka sei nya wanka sabi kam aje dum store no de atine no enti ni ejama so in all no de me ka ne sei akora bia swa wagimi akora bia swa onimu nyansa enti ne yesi akola de obia ye bi da na pani na obi nya bi da no enti wo ye oba atine no kwa de oba atine de ka wasade ne se obetene oba na wo ye bibia wa correct no na se be ma gyae won so ogoro enya oba ne na gyae ebi ni na nsane na na se enenan
near to baby na ababa wa bi ne bani apio na say onu di kan and akwana kache akwana bebe 2 years as 2.5 years na senya again isi bo akoda no yene wo ho nyina yemhye so no chim na de woni ni yesi so si bo no obo no makwara hwe fom no asa pija sa na asa twemo king no asa bo no abacha akwati mechen o se ninya mia ese ka also get ekobol nigga say mitimi hu wono ane bawo no it is a brigade chawa enti akoda na o bo ne sa no bibia nya se o yare so a ba ka kire be man se ono aso de be ko okoro nya dipa bebre nya dipa nyina ne nim sa de no ye obi okrompa ne bufu ne kunu ko timi de kwa aboten kwa ubusala sam kwa no de about so how much one ne ba dipa bebre wo ho ase everyone say one me ne wa asema opese Mark Christie so one Mark Christie ya fine Mark Christie kwa ne mo asema opese bia Mark Christie kwa be kasa no enti no sa asem na wonne ne kunu ne wa asema wo ye den akola no wo problem ma sister bi nani ba akon sebe ase nani na kata ye wo ne nani nkata ye yesi be ma ne bo na so na eye ya na ase nani na kata adan ya osna ne ba ketua wo ye nkwan wie na wo sebe be ko wan sebe be ma na wie na akola no ko kan nkwan no guye ti akola ne kan nkwan no guye be ma no so beto share ne so se wono ana ehwie nkwan no gu na nani ne yesa ogoro onim so koto ne ba ne twene wana koto ne ba oba no to ne ba ne twene dwane free kuro na no mo wom no kotena kuro so on pese obi hu ne ba no kura ni mu anwo biem ko ope se akra na kohwie nkwan na gua me abono amana abona ama nani na se ayasa enti akwa ne ye busuefo akwa ne ye bosum bia na busuefo bia oba ba sue no ena oba ba se ne life oja akwa ne se ye mfa ne se kumase ha na ade be chi na o hide dan no de akwa na kosi ye mfa ne se bia tonsu no tete ko na kosi atonsu no asia sesa ne nema nyina afri kumase a no akobi akra na atakra de okoye kra ombeso obi hu akra na nim bi because of eno keke si Agya Manso kanokra nipa we ni so munyini kra mpo se de ne ba ni nyini se de a oni bo ne fache time bia wo ni ba na wo ni se ne kra wo ni ba na wo ni se ne kra Agya Manso obi akotwem na wo se wo ye be ma na anhwe no me kala astra me ma na anhwe no e na akotwem na mpana no ehwe akra ne ma no na akra be ma no se akra de wanyini kakra nti onim ne papa na onim empana no se ne mpana ne ba ho a na akra ne buofu the dark one is akra ne na foma na akra na so say o hwekra ma ne papa se wo ya akra wo swa akra bia agimi na akra ne da foma akra ne na akra na so abeda mpa so no Agya Manso otamo se kan akra ne se se twa o twa ne sa ho o twa oba no o entintiri kakra ya entintiri kakra entintiri 2 cd hey what can say tay wo Agya Manso about time bi wo ha odwe ho wonti ase eno no man mark inti mark ne da ho a ama ne ho na mema kom won se yenyina ye nsa ne straight say no akwa ne ho na enye ne ono akwa ne papa kwate ye obi kwate ya obedi nti akwa asem se ono no onim de nti e da bia o de winu se bia otwetwa na na ma ama feelings aba twetwa na papa ne ba na wade da no se akwa de se papa ne so ma ya won ne dampa ne so se de se papa na ba de ne kwato keke so fo ti o ha o de to keke so fo akwa de se menna no asore chi no wa ne be sisa o fa se kan se nyame amfa fie na kanania ko sa akwa ne life me da sipi mame ko ajiwa ho ajiwa ma ko ababiem ye rapa na ho te sei rade adom no mpa ibo me ho mame tie wo ade be nti na man ba sa di wi ejiti mu no me mu die ya me da se mi chia ye tie fo nyina me mo bibia afi shepa se nyame se rade fa ne bambo nto yeso na afenkwa pro ensameto yasomdiem papa de me mi hunu ni se eya na ye enipa su sebi onipa bia ewoni su ene ne bai ye wonipa bia onim fache se wo hia sa nipa bi na owo ma abribia no chichem de akwala ede ba ye no ontimi nya dan enyai ama asam nka se ne menu aba kan ye no ye won kola ni bi wo a enkola abrem no afodin bebre wo omo ye ne ma bia ensem fata
ɛna yɛwɔ maamefo no bi so a akwadaa no yɛ saa na ɔde ahyɛ ne tim na sɛ woyɛ baatan na wodɔ wo ma na wohyɛ abosom nkron akwantuo emu ntasutuo emu kyemkyem a menyi ni sɛ wobɛtumi adobi ayi bi afirim na ne nyinaa no ɛyɛ na mehu sɛ ɛyɛ nipa su ɛne ne ban mene maame bi a ɔno a ne ma mmienu baako ɛkɔtwempra na bɛrima ne nsɛm yɛ enti ketewa na ɔka ho no panyin no aduane na ɔde kɔ a na ɔde asoma ketewa no maame no bɔ mmɔden ama ketewa no kɔgye aware no ware asɛsi a no woka sɛ manso no ada waa bɛpem nɛ memani fi di kakrakra no akyɛ ɛnɛ ne nna nyinaa no sesa no ne nua no ɛnkasa ɔne ne maame no so ɛnkasa enti sɛ woyɛ baatan na wotumi yɛ sei a aso ɛyɛ negɛsɛ metiwa sɛm yɛse a negɛsɛ mefa ne sɛ antikristi ne Agya ana memempra ne antikristi nti sɛ antikristi ɛno aduane a wɔde me na ɔde ama Agya na ɔde abrɛ me ɔfamra no na afei no bɛba no so na antikristi aba Agya abɛhyɛ no magya antikristi na ne maame ne tumi ɛwɛkɛ saa de ne maa no Jesus esi da biara ɛyɛ ade a yɛsi ɛna ɛyɛ na ɛduru mmerɛ bi so a sɛde ne yɛkɛ yɛ a awaregyaeɛ ɛne yɛ broken heart no broken heart ɛtumi de saa nneɛma no nso ba sɛ dabɛma bi ɛdi w'ani na ɛkɔɔ mu paa na ɛnyɛ nyamesuro na wusuro anaa ɔdɔ ne tema ɛna wowɔ ɛde ma nkwalaa no a ɛtumi de saa nneɛma no nso ba ɛtumi ba wotumi mu akwalaa no a na woyam koraa so mekae mmerɛ bi atwa mu memamfa nto wɔ kakra meaa nkasa meboa memma na me kuro yɛ madeɛ ma adeɛ ne kɔ me mu nti sɛ mewie adeɛ no na akwalaa no yɛ ɔbɛwe nam a na maka ɔgyae ɔbɛwe wo se na yɛbia abɔnten na me ne madamfo yɛakɔyɛ aduane adidi awie nti yɛwieɛ no na mede n'aduane maa no na mesɛ ɔdidi wie a no mama no nam metewa no waba maa mede di awie o aka me sese mede di awie aka me sese mede me se madamfo ne sɛ ne ne nyina ɔde ato akwani di ama bɛpem nɛ so nti edu baabi a ɛkɛsɛ wo no na de yaw ɛka asɛm no kyɛw sɛbia owie ɔdidi awie ma bɛgye na mu a ɔbɛwe wo se sana ɔdi wie no ana ɔbaa sɛ ɛsɛ mɛdidi awie aka me se bɛgye me se bɛgye me se so yɛwɔ nsɛm yi a edu baabi a matan no yɛka mpo a ɛyɛ a ne yɛnim sɛ ɛyɛ asɛmbɔne anaa yɛnim sɛ yɛka ne saa watraa abaakora nso yɛde bɛka ɛnso ɛbɛkɔ akɔduru baabi no na atɔ akwalaa ne tim mekae mase nso ka sɛ bi na ne nyinaa meba na ɔva sisi a wɔka na ɔbɛyɛ 3 years ɔbae na mekyerɛ nadeɛ a na wɔhu maame ne gyawari no asa akwadaa kyerɛ nadeɛ ɔhu ma ne nkɔsua fita nkɔde baabi ɛfiri saa tam no bɛpem nnɛ akwadaa no adi fɛs yɛ adeɛ wie skul dabi a wɔka sɛm a asɛm na pɛnapena kaeɛ no ɛyɛ meya nti me so meyɛ m'adwene sɛ mɛyere me ho ama deɛ ɔkaeɛ no amam nti yɛwɔ nsɛm yi a ɛyɛ ne yɛde nim sɛ yɛkaa nso bɛwie no na ɛde tan abɛto maame ne ɛbantam nti mɛsra awofoɔ no sɛ nsɛm bi wɔ hɔ na yɛkaa ɛyɛ a moma yɛnhwɛ yɛano yie because asɛm bi wɔ hɔ a yɛka ɛtɔ nkɔla ne tim a ɛmanyiafoɔ no kora mpo no wɔatwi kakra etimi ba nkɔla ne tɛ because yɛwɔ akɔla bi wɔ hɔ a ne yɛ ɛmatam bia wotumi didi natam anaa wotumi kakasa bi a ɛnni kwan sɛ woka kyerɛ no ɛna akɔla bi so wɔ hɔ a n'ahobraseɛ nti ne titiro ne kaseɛ paa no gyina yɛn kasa yɛn mma no a yɛwo no sɛ bio obiara ni hɔ a wɔwo na ne ba etie n'asɛm a ɔbɛka sɛ mempɛ n'asɛm wowɔ nkɔla mmienu anaa nkɔla mmiɛnsa a deɛ wɔtie wɔ asɛm no wakɔma wɔ ne ho deɛ wɔtie no a ɛnyɛ yie ɛnkwa ɔsɛ ɛkwa na mɛkɔ ɛntena ɔsɛ ɛkwa na mɛtena no wodɔ akɔla no mom but deɛ wɔtie wɔ asɛm no wakɔma wɔ ne ho enti kɛseɛ no gyina yɛayɛma no so nanso ɔmakɔyɛ yɛma yi yɛntumi nnɔ bi ɛnyi bi
enti metra awofo nyinaa sɛ yɛma no ɔmo nya ni mpo no yɛnka saa nkwala no ɛmata yɛ ho ne yɛmfa mpaebɔ ɛne atenatene ɛmfa ntenetene wɔ mo na sɛ kɔba saa ne yɛka sɛ nkwala no so nyɛ nti no yɛbɛtwe wɔn aso a awieɛ no ɛde nsɛm bebree bɛba ɛno na sɛ kɔba saa no a wɔn mpanyin brem obi wɔ hɔ a onyina ɔno atimu sɛ ne maame ɛmpɛ n'asɛm ne papa mpɛ n'asɛm nti Nyankopɔn brɛbrɛbrɛbrɛbrɛ na woso emere wabɔto saa brɛ no wontimi nkɔma na ɔno nso akae emere bi atwa mu kwan a wode ne fa so na ɔno so yɛ dan ɛyɛ obi sesie ya me ben ɛtrɔtrɔ me fa man bi tim ɔse ɔno afia so yi so ɔkɔma ne maame wansi di kora Nyankopɔn tua ne ka na msi asɛmpɛfo na msi agya emodi ɔse maame sɛ me ka de maame de ayɛ me wɔ asase so a wonyini ɛdanya me dam sisi akora no watu me de dan na ma abɔnten so ni asese madam fo nkyɛn ɛna me da onima de a ɔde ayɛ ne maame wɔ asase so onima de potia ɔde ayɛ no enti sɛ baata wo yɛ wo bɛse na sɛ mmerɛ bi bedu na wontimi nkɔmma usu gyina brɛ ɛwɔ he enti na kyerɛ mata nyinaa momma yɛnyina ɛma yɛmma no titiro enkwala yɛpoma wɔ mu a ɛmpoma no wo a wokyim ne mpo wo sɛ wo poma ɛmpoma na abɔnten so ne na ebetimi apoma ɔno so poma nyeye enti na kyerɛ sɛ yɛmma no ɔmo nyɛ no momma yɛnka nkwala no mata yɛ ho na yɛnyi ɔdɔ adi ɛmfa nkyerɛ wɔ mo na menim sɛ ɛyɛ dan adeɛ maame no wobɛyɛ no akwala no yɛ ebeduru mmerɛ bi no obɛhu sɛ me maame dɔ me nti atete a me de tete ni minyai na se yanso yeto aso se akola ne ya akola bone okas me kasem a ontie mitunufo a onfa enti mapo ne bra ama no a odu baabi ne ye bodi hwan bani asumasi ba wudin ebedan ebata ho ya ma akola ne nko adi enko eye dan a wudin bata ho wakwa wokrofo ye kyira akosua mansa maame akosua mansa ye otiye ne ba brantie ne kro no ye nyi wudi mfiri mu da ye yi wudi mfiri mu a asam no kra ye ka enye ye nti mesre e mata nyina se moma ye nya akoma ne ye nya odo ne ye nya tsema na titi obroki ha tena akyeche ye na ye de suasua ye ma no so no moma ye nyi mfiri ho ne ye fankwala no e mata ho na odo bia wose ye da na di ade kire nkwala no ye de na di fa nkire nkwala no se ba ma na nhwe ni mpo a ye adwumaden na fa hwe no na dabi bia no odidi a wonso ebi be sonso megidi se nu mo mbeboa ama sumdua aba medasi pi mame ko sofo asanti wona mko buja sofo asanti ono so batai musimisa no so sofo ebi ana sofo so ebi ana ebi abede nanim ono so atibisa edienti ana yewuma na yechimu apibiasa yechimu na afia so se ye baba ebi na omabeso to na kwakwatra ebi yenko golden to the yenko golden bee ana yenko ha route park ne wona baako oja baako ofie no ne enko abomu menu na so eyoma ana momu yensa ina ma sofo mamsa mu akwa babiem ebi ntina awofo etimi eche yemem yeto bi sin Agya Manso mechia etifo nyina agya ade we nya nne na asio eba ya che from abodi enti ye ade a esiye no ache me ma enipa mienu wo bible mu me fa babako bema bako Jacob owo madumienu ba obepe ni babako asempa ne efe ni Joseph na Bible says opamatade bi a the colors a de yema Joseph no na ye extraordinary esonko ema said obepe na 17 no ni nua no aka no ebetan Joseph enti no momoton Joseph Jacob krona yere baako owo babi ne efe ni Benjamin na according to Bible ne kire say owo no obrey pa enti oye se okese akwala no ba Jacob ahoɔden enti no wantimi ankese no Bible na mu abrante bi o Bible ma yefre no Jabez ne maame wo no na no ko bo wa simpa sa Jabez
ne maame wo no obrey enti odidini yana asofo bebre ka se yesesa agya be sebre no enye no kresa ni din ode to no so no kire se ebre ne yawum enti bra ohun no no a ono bo mpaye no nyame ma edin no enti ase ne dane enti agya ade we ade a efri bible mu anase wiase se de o kan na correct e wiase ase body daada nyankopon se me do Jacob me tan Esau e bible mu enso nyame na krona no enam ne ba na koa Isaac so ka kire Esau se ensira no wunua na gini nyina akọ ba okenten ho a obaye kese Islam asefo nyina afri Esau mu enti eja saadi we yade a e wo wiase didaada na me fa niam makoma 5 na me de abie mu 1 ebi ono ma me ne papa ne ntamu no problem e ba no e de saade ne ye de be esi ebeti ma ba se ono oba ne ware anase omo twempra na baba mu ena bia me ntimi ho ase bi bai ena o ma anware bio ena o koware oba foforo obema no ebi obema no ana oba no ompa kola na waba mu no esem because of pains yawa ne papa de ne famu ana ne maame no e de ne famu ne kunu no say oba na bema de ne famu ompe na asem obi nso ho no mo a de to so mi na je obi ho no mo a wo nature mu no nyankopon na said aye ne sa ade nti na me kan sa minima certain lady bi mi moni dini ebra na ne papa ti ase one ne maame ya aka no ne maame nye close kra no mu ntamu ngu kra ni papa wi kra still no ne maame ntamu ngu me na me kom ko sisi sa asem no enti ye komu no wo recognition anasa wo mu ntoto aso no na one maame ne ye krafo to the papa no on say they are net enti e wo say obesettle sa de ne free ho no mo ebi ho no ma say de ye kan ebi ho na ehuhu mu asem but ye nhwehwe ne mamu nko akire ye fa no trasa ebi ho a ehuhu mu asem enti wo say sa de ne ba ebi ho kra ye wu maame no ekwan bi a wo fa aso na wa ba e wo so you come to e wo so be pay sa price no enti asum bi afo mu say ofa obisika e wo fam obi so be de bayi e be fa osika e mo friend law of karma enti ade bi ho no ma eja wo wiase we mu no e nature na ne ma ekosa ebi so ho no ma akola bi ho no ma eja ni maame be ka wiase ma asema kire no ana papa be ka wiase ma asema kire no ontie maame na asem ontie papa na asem eba sa papa no kuma ye ne ya because ebi papa no person ka me ba fa nifa me ba so se me nambe nkum enti na wode akam abeto maame na brabum ana papa na brabum ba cause na so hu ni se be yesa me de bia me kasa asem we say charity begins at home entity efifie wo bra akola ni nyini owo no no die o star se de tete no no ene be titemu akola no ne life obra akola no wo no no makasa asem we say nhwehwe mu kire say the first day wo akola up to 7 years your friend plain sheet paper 7 years to 14 years ade asa akola ne yo abrabo mu no wa peke awie dia kani nyina e top up I say what phone no wa download nyama apaguso na afi odi bi guso eno no nsa da anya necessarily enti dia wodi tete abofra no any the attitude na abofra no wo mu no asode na wo komu enti ama wo penasem no busa say who started o say ya brabo su no encrophobi me pesa me bo sa crofoni dini edu ba bia ne ba ye ade a insese obetia no o so jai sa notie enye bi na agikobo agofro ka ne bakobo obi asum okamu o yi ni so de twi na sum se ma me ne be ka chense ka frase e ba de sa o ya no hitana da bo o so de tie no so am so yi ni so so no o ba bi o se am da kra bom ya me boni bi yeah Atika. entity eja me say he mami ka se mo say sa udua body a
untwa mankan de wodi dua abofra na se e won mofra bere mu no odi benyini ade yaw abeseso abeso akoma mu mesako bible mu Jacob no omadu mienu ba ko ne afre Lewi ena Simon Lewi ni Simon no omo papa aya ade mo papa de abufuo tama ne papa esira ne ma no odi abufuo no wo kese wo omu dwane ade na omo ye no mu onua baabi na omu nua ba no bible answer da amfa ne dia meka du mienu no na Philistine fo mu ba ko abefa omu nua ba no erepu ne dai na esa omabufuo bible kire se Lewi ni Simon antimi an control no omu ko sa ni pa ka se ade ntire mo say bible say enkrofo ka so ye pa unua ba ne tieni o aja nti wei asem wei hwede beba ko si ye pa unua ba no ntimi an ne sa nti se mo ba ma kwan de ye be wale unua ba no na Jacob ne ma Lewi ni Simon ka kire enkrofo ne se te sa de yan ni nyankopon wapam enti muntwa twetwia muntwa kote na no muntwa kote na no moja no besene mba be ye aba be kan ya pam no matimi awale ye nua ba no bible ne say emna mutwa kote no edi 3 days ye okro peto na ontimi nante no na Lewi ni Simon omutwe sika so mu ku mu nyina omu kum kofo ni nyina omu sa de abufuo ne te enti te ani frifie so sa de te the same kofo we say opa chese omu na ha de enti ayadia wode tete abofra no ene be kire se do enti se ne kese ani kwan se afia dre yesam dabi enti aga sanete sadi akola ne tie bia no o papa no wona wotete no enti wona obetimi a control no fane trance ade we ya woye we mempe ade nti na woye sei ade nti na woye sei ade nti na woye sei sometimes nkola ne bi ho no ma aga opesa wo I hope say oba last time oba guy no obuza say da adentina we say o ka say na oka wa e na unsu nya aboche de ben uche ni mu say wan che ni mu a obekoso aye e ba sa woni wa na nya problem o say dey adenete enti o say nya nkwala no ho abotere ense say yiyi nkwala ni mu odo de eja no kra ba akopɛ papa biara maami biara e wa kwala wa wo ba ko bi oda na koma so o ye den e wo ho oye dense asam no but ensasa oba ne ye esho eba bontene ensasa oba ne ba abontene because ankola na wo mo no esono bia ne sade ne sebrete ene esono bia ne ade oba be ye wasase we say so obi de akam beto abrabom obi so de ani je bebo abrabom but who say una ado ma ba wiase enti ensasa wo separate wo wo separate wo ma e de prawo bebre eden Eda sipi so for Asante ene etini kana ene mepani voi bronya chede pa se enkoda na afi yebeyi omumu no enye papa mami ka se dwumade Dr. Amuzu onde wa abasobodi ane de waje ni na ye kotie ho abasobodi ono na kotie etutu kotie ahye kotie ayam wose dabi ni party asia amakotibu etine de odi abrege ni se West Africa when you abasobody you call Africa when you abasobody say ye pobi otimi ye kotie ho dwuma pa dia Dr. Amuzu on the otimu bia one day ohuri obona pampam obese no asa ahede no asa bonhedes owi a wasa ada to na boso no agbo eti obi a wo kotie mu ha obi a no o tafu crab 600 bomodin se obekọ ho obehwew obabua okọ ni mienu nko a ade mu na bisi ani na waka ho ha na kire no okọ bituma boa mesraw ko Dr. Amuzu hono kwatie mu aha bi a wo bi a wutimi ni twa bi a ko ho gisa telephone number 0247 77 6743 0247 77 6743 Dr. Amuzu ani kwatie Dr. Enono ona so dwumadi na se yeda se sabre ya yaka weni nyina wie no afi ade ma mabusafo aba be ka fa ho ade yede ba Nhyira bodu aye ba so awo Nhyira ha enkoda ne duro no mu a nyina boa ese mu wo fie nyina no udidi duro nya obenya ono ma be pie eti yewo enyanka bi a omuso baabi a omuso ehia omo a eti ne dia kasima kai be ma mempanimfo yi ambeka biafa Nhyira bodu se enyanka a muso akai ede na ye ya afa won ya boa won mu de otu kakra benya abeba edibabua
ɛyɛ inshabodo sɛ yisika sɛ ɛyɛ deɛ ɛno ɛna yɛba bɛka ɛho asɛm te si a sabe deɛ twɛme medame ho abazisi a amekɔ emkɔfa wemba for black or NT the doctor yeah but inshabodo no why someone inshabodo like Ghana, Pat, shout out to everybody. I'm coming there. Making Hotel 24th. I'm coming to support on that for Kwemuka, the baby and the fire. Chance, you know, that film. I didn't say, Waba. No, sorry, Waba. You're making Hotel 24th. I won't be say, Ja, Ubetibu, Pat, okay. You see me? Ghana, Pat, shout out to everybody. I'm coming there. Making Hotel 24th. I'm coming to support on that for Kwemuka, the baby and the fire. Chance, you know, that film. I didn't say, Waba. No, sorry, Waba. You're making Hotel 24th. I won't be say, Ja, Ubetibu, Pat, okay. Presented by Love FM, Insure FM, Rochi Entertainment, and Execution Entertainment. Yo, Sacrum, we're gonna go back. We're gonna go way back. It's on and happening inside McLean Hotel, December 24, 2019. Paimuka 20 presents a Bruffo. Wait! Samiri's on the bill. I'm losing myself. Stone Boys on the bill. The lyricist Flo King Stone. And the florist Aquabwa. Oh, we got Joey B on the bill. Kofi beat the opponent. Kofi Inti. Kojong Kansan. Kuru. Tic Tac and Fifi Sela. Side Lover. Strong Man. Power Cup 20 is lit. Rates. Advanced 40 Ghana cities. And out the gate 50 Ghana cities. Yes. Every kid is ready for the Love FM Christmas Kids Party. It's the official Christmas party for my kitty boys and girls. That's where we play, make new friends, and have fun after long days in school. We will sing, dance, jump. A 05500 68822 055. We are not sure 0 mienu 00. We are not sure 6. Not sure 8 mienu. Not sure 2 mienu. We pacho insha donation and a insha bodo and no ana Madaroma, the bit with the Abuano. Hadia, Mamma Honey, in Sabodo, a bus 20, a female,
and Enyaka Aija say Eja woman, a dear Neja or the room, so Obeka Afon, Eja my Chabodu, or Jamuna Muya Batan. And for our the mission, there be mean fanshim. My Christina Marcus and Timin fanshim. Tuesday, Udia, As some ya, a Chemekoya, as some ya, Chemekoya, a new broken heart, Mekoya, who's a Mekoya yapa, there are somewhere yam, a Chemekoya. Tuesday, me have to say, a yawu, far oba, and Yeri, a chair Becassa, Baboni Kuno, now young Kuno, Baboni Kuno, right. You Agya so me dance no of to Agya Manso. Research yet you. I feel so ya Agya. Ye kum ye nkoko ne ye num ye ya nunum de ne ye wi biscuit first ye ne kan clackers. Na wo hwe Agya nka bi na wo didi Agya la no kwasem ne ha adwen. Ne ha adwen pa anti. Minua no mu a wo bie. Nwa nyanka yi mobo yira bodo ndi afibia ye nti wa wo benya atale efenya atale atiti o atale bi efe ana drink bi mfamla ne mfama ye nyanka foyi na afibia ye mom afiso aye ni dinya obi wo de wa wo fie na wanu aduane kura na wanti bia ma wononku bia wo ne ne ben wo leba wo ne wo ya ne adwen na nkampese obi a sebi ne maame ne papa ewu omo ye janka so na se mu bi sachesi bi na obenya ana nwa bi na obenya se de Agya Manso ebubo number no mumfa sa number no na mumfa so na mum sende ye na yenso ye mfama enkolai na janka asem omobo na afeso de a ye nhirafo de ye manyanka nye mobo nti munhu omobo na kakra bi a wo Mensem amode beba ame de enso ye nhirabo do amankola no enso hu se omunni maame ni papa na emum nhirafo adawroma omonya bibie di enya atale ahye enya nsu anom a nyankopon so be hira mo amode sa ne ma ne beba ne mfa mo asa nyanka yi na bibia enye ye manyankafo me de kakra meka no Me da so me kwati Christy ho Yo. ene de unufu na akono se Osi enya na doye no yekunani o. Have it too. The Kenyan and say, I feel so ye de radiasi. No, Mudi be bringing ya, the Bemfrian Colano, and the Econafono, who are Ukrainian Matoso. We need the Incolani be. ye wo krani ni wo krani o Ah, it is we say. ye wo ebo no mu Adam, ye you ka can listen like a delicana. Granny Clement need to now we benya we mandoy. ye wo krani bi ho no mu a ya me se nka no kre body that to jim krana de man Sir, but ye wo krani bi ho no mu a o premier ni ono ne I said which one we chair da ku mi ni da wo eno na so ade so na hye no ya se butwa we no The down kono asum na 300. eya ebu no ma uti se onyame adom ne kakra na do na uma be frame ya me de bi kunu wiye mfie mienu ni na mfie wo kunu wiye na se ma enti wo pa wo kunu wu mfie mienu na wo ye ka kurafa kan wa obi ade obi pe kakra bi akwa so bi akwa so dem ko bompaye ono onye 2 series ko be no no ton wo da wo opa open the apem so eti ye wo video no mu a oda form kra wo mo se nipa no emra na omo a mugyegira mo na so wo no mu a wo be envie be aduasa mienu na wo kra waso ye kra ni 32 years 32 years e kra waso me ye kra ni
atwa ne sumui obu ma wa ebi ya brewo bi wono mu a wotumi se kodwo odwale bremai pa odwale amonche no bo bremai pa da wotumi se entungu no eya sande pasa no ana esi etimi hwe mu bo awo Agya Manso enye se bia wo ye young no eti wo so timi kodi ne ho meba wasa ma aka ye no obi wo ho a ne mane do so nti no ompese bi kro be ware bi se de be obetimi hwe nkwala ne yi na nkoye wo ba na be ye mi se wo ba yi so ompa tete ye eti obi wo ho asa no ommobo ono a na hwe ne ho eti no se oye kurani na so ono agi ne ho di se oye kurani ya na so yamo a ye be bo ano what I say aha so ommobo a ye be bo ano obi wo ho oye young but oni boafo ebi so onye na adwe so be ware entim for so say chenchina how do ye young ti kokko ware ofo se ompe hawo owo ma bebre enti won person di hawo no betu bi so be hwe ne ma ono saa no e wo se ye bo ano na otimi hwe ne ma ene ti America ne ti o menka se bia emo obi o ye wo nipa bi wono mu a no say me chiro mo say o kan say obi wo ho a na wanyini wo 32 years na aka ye na me ka so obi wo nya na adwe so be ware biem onya 32 years na adwe so be ware biem na wo ye adwuma da hwe ne ma enu ye sunku obi wono mu a do akoko duro no o ye hwi a enye ye samuna kwa no de sinaka Agya ye woni pa bebre kwa wa na ma meti ase ne papa ti ase enso sabio ochinya janka sa iwoni pa bebre ho na ma me wo ne papa wo enso ye ni suru ne ban yo de na ma sabio ye no ma ye de ewu nkwala bele mu kula no metimi aka se efeso so enti enye ajanka ana mobro ni ni de ne ma me ana sa de papa ewu em se ne nani no se na nsa me be se kotafo na me ko hwehwe obi na ma me pani beye ma me no be obe 70 plus na praye suno papa kan na ma me aso ne matimi so afo aye ntobi nti me hia na mfie no na wo kwan o se me ko achima na mse ma me na firi mi bia o fie me na ade firi kura ye ntuo na minim wi me ye de me firi ubi me so aye su ye ntobi o afa me hwese ne ma me ne ye na me la sawa ana msie noje na me nya de me nko nti ye wo bi wo wa oche ya danka ohun se na wo si che onipa no enu ohun se eya oni sai ni bi ni wo bi wonu mu a na do ba kudi am ko huni we se rigi ehye no enye yi bi ani friend wa yusu ohun je se ohun se rigi ehye no ana ye wonu no on wonye sa jankare bi eso se we ma mi die bi wo se bi se wanu se bi wo supraye abrewa ni na yi papa na nya no ezi dey ye kare se obi a wo mobo ene ye mfa nya janka anja ho aha but nyina se ye nya mo betiti no Agya Manso many when mama jayen ka na say no me so aduro so unya mo anya ha ko despite ho ska for the boy mama kama say baby you mane karase Agya Manso de ye Kenya nye na chance mo hu bi no ma mo adwe ye mo say mo de na oto no enya no kro obi on ka na asem kire wa adwe ye wo say oye okay enyo obi a na ma ne problem e ba wonanim on ma obi hu ni problem osre atoboa it is obi ba nchen na o so wo hawa hwe ni body no because obi onu nsuo kra na o yekese to sabi so what I say eti bi srew e ka ko ma se ka ho dabi so ma wini we no me jitum na so me nyintum sa amen we ma mi eti no dia me kan ina say ye didi a yenka wo mu a eni very good hwe de se bia gise nya bebre ansa de bi kakra wanya no kakra na wo no ma obi bi eno na ma nyame ni ji ho je se wonni bi kura o couple na nipa ne de kotu mu no ena na nyame so onni bi kura na so odi bi ye den e bai mo ma yen try say yesre a ye ma obi nso ensre e da sipi mami tio stop kila Agya Manso me da se
Mami we. What the yenya one order right. Agya Manso. Mark Christian Agya Kanini na kakra me kan say we are say Agya Manso. Bible kwa say omamu we nhyirasen wachi. We are say so you obi die ye na nso die ye. Ebi ene na ebi a wo de wote ase. E na wutimi hwe wo ma wo. Unim da wo nso be free ma wo ma. Enso be ko sa ahoyehia bi. Agya Manso papa ye bi wo ho ye kwan a ya bo ato ye nim. Enso nipa ne feel say ebia oh me mo ba ko pa me bedi na me fanko Agya Manso enhyira do ya ye dio ka ketu bia nso na mo ye mpa tare dada me boa ene ne kure aha ketu bia nso wa sha me mu atutu ntokuro na wo de abeda bi wo de ade ba socks kura ye beje eye mono empaboa eye mono ye beje atare ade ketu bia nso senchine kwa na yesili ano na enye de wati ano asabi wo fie na ade ba ye beje drinks they say drinks e bia ba e foni ade say bia nkola no eni beje ne enyankafo a ye friend say kunafo so a omo wo mu no eni beje Agya Manso wo mu say ye dakropa na ye de ye ade ne nso no say obi obi eni gi dakropa say de wo ma ne ni age mfi apem because dan ne dan nyina obekai e na ye wa asofo akuda mo nso a wa obeba be ya doye bia nso no omo bebo mpa ya ma ne Yankopon afa anam saa adoye ne nso e hye because Agya Manso bi okompa nso hwe bi ba beto enso no Yankopon be hwa adoye a wa ya ma janka bi ana se kunani bi na oyi wa firim we nam ya dan ne dan nyina nipa so re tie da enso Yankopon be ye ho ban na wo tiwi asna se Agya Manso wo de wo se utimo de na me nkwa me ne me made a ya nema bi wo ha ebetimi esi ntimi de kakra meka ne se janka asema ya papa kunani so asema ya Agya Manso bro nya beba obi timi twem obi epomachi na abomu hwehwem na komode no anya hwe ne so oban hira bo odo yi bi na obenya bibi di kwampa na koma ato ne yem okwa onko hwinwi onkosu na nipa de Agya Manso odidi ni nyina na wo kanya me hira because ye wo papa ye ne wadoye e na ama ono nso wasere Agya Manso say even na wo ya adoye vortex box ba kokra nyamba hirawo vortex box no wan fa ma nke bi anka ye nya bi wo ho ntikitu bi akakra me de meka se kitu bi ensa the mobile money 1 cd 2 cd 50 cds 200 cds who was scanner so be my 1.5 billion kra ye beje ye beda wase na woni eno so na be my 1 cd kra mpa ye beje because 1 cd ne the best support bibi ama eno so akone ne meda be da si pi mame ko chiwa mame tio ohema we de mesre afia no ahia moma yenye bibi afa manyanka ani nyisia eya na da bia mekasa meka mikromfo yasem eya arabfo yasem me nyai kada because omu wo subi wo omu ho a afa nkasa omu ye nipa omu te omase abibifo ye krom a yantu omase ivi wo de koma nipa no kora no odwene ho wanu aduane kora wo de mani pa ne say o medi no adwea ataya chire no eye bebre afia no hia omutime no anuane awowo ewo krom ho nyinara ye de abesisi park akwam de wo na wo twam a fabi nadi en afia no hia ye kora ensuo ho aduane obi time ye aduane obi abesi baabi ye wo twam na akwam de na so obedi nko a wuduru ho fabi nadi enso ye krom ha afia no ahia no a ya srese nyanka mobo ayisi amobo ya mu bibi ni kura no ya ma even ye fie kura ya tim no obi nim sade ne dan to ane dia so ma mi ho kire ne pa enkwala wo fie omo ho kire wo mo pa obanua ayia to agu uma yensua doye eno na ama ya bibi mamu ha aho kire ati atese no because asama trosem akabia no etwa so ebem o se omamu awo nhyira se wogie sa we ya shawani we ya krofo wote san bra ensem fata ina wo bobi wa asase so wo ma omani mu nhyira no won saka enti krofo ya mebo omudin omote omana se pa osori anopa obetimi asese sika na egu ne kam ohun obi a opra no wayi ama no ohun obi a na ho siesie nya no wayi ama no mumiye misa ye ho empradu do sempo de akoto ayarefo a omo wa abonte a ye tre ye sika ye timi ama omu bi enti mesre muma ye nsua na afia no ahie ye ma ye nananom ye nuanom
moma yenye bibi emfa ma wo mo na sa wodum obi ensuo atremampa enom a onyankopon oma wunhyira enye kwada yanhwe yemantamu sabio mu a manya bi no sanye ehampo na wode beba wo mantamu a wo miawani na yesa mame ana se ubetimi so a ehade ye ebese yetu ye ho asiwo si ye bebu anyanka ye bebu anyisia ye bebu akurafo ye bebu omu asabio omu ni bie enti mesro wada roma ketwa bi ansa de wukura bia bomoden na fabra nhyira bodo na ye nuanom a esu ye nuanom a awreho ahye omokra soro omoso ensiribi ni nyina ye mom eni afofida no bronya afofida no na enyefe That's it. My main cause of one. This I no can say. Oko Facebook wa at the honum. No message no honum. Mobile money in the ho. Ana was seeing your new money gram. Whatever found no so nina eko Facebook wa. Obeti me dini na for ho. Na ma dauruma. The money emma edema eye enyanka no isabodo no. You also be to the one nina o Facebook or kwa. So for my meet you. Agya Manso, Agya Mame nkyerɛ mu sei kakra. Ya wɔ nneɛma bi wɔ no ma ho. Woyɛ no matter how it is no. Unya so akatua. Bible mu ho. Sɛ wo to collection, ɛwɔ de unya akatua unya. Sɛ wo sow seed, ɛyɛ ɛwɔ akatua unya. But nneɛma four way, agyanka, nwisia, mobrofo, ɛna akunafo. Saa four way, ɛyɛ de anyame ani kuom ho pa. Na secret wo mu nti a enkramofo afa saa de no a omoye ne se ohwe agyanka nwisia mobrofo ene ekunafo a the moment na wa hwe saa de according to Bible ne kire se was it the yes saa de the firm erade in the normal English ne beka to say loan nti se ohwe agyanka nwisia mobroni ene kurani a wa loan nyankopon tieni o wa loan no odi sika na loan no enti se odi sika loan nyankopon a se odi sika no koto bank kura time a wuhia na okofa no interest aye de bayi aba so that is the secret enti nyame apese o hire ni penti no ade a oka kire ense fa sane ma we mu na menye de bayi min hira o eye law whether you like it or not eye law na ma men kira de bi mu na ubusa question bi kakra de tene se Old Testament no Bible ntetemire mu no na akunafo no ukunu a onya adwuma bia onya adwuma bia enti saafo no na krom hofo ahemfo ane ayifo no na ye debe na oboa omo emom ye de omudidi ba sade na o kanu say obi ho no mo a we kurani but onye ne ho so ye debe we kurani ofo so be na adwuma eno ye different but se wo penhyira dia anyame opese ade bi ade ma nyame nsa return the ade ne ma by fold so ma tena obo ho bebre a enyanka enwusia mobrofo ena ekunafo sa nipa fowi memma wadoye empom so da memma wadoye empom so da bisa ho se eyede nti ena da biara da obi a o cha saafo na ade no onye nhyira because the moment ade ne be ma no what they alone nyankopon ayede na in time of need emre wonso hia no nyame dobo ade ne de bay e de ma saa na nyankopon aseme den e ka no enti se inhyirabo do koso a me ka kire wo se e bia wo hia bibi bobo ho mpa ya bobo ema just try this asema me kan na we bobo de ho mpa ya abo ukoso seed a e wo de obenya uto collection a e wo de obenya utia o title e wo de obenya uma sofu bibi a Bible so obenya odifo no so akatua aja wo say dey tell but kurani awusia inyanka ene mobrofo Bible so wo de ma wo de afam nyankopon enti se wo pe bibi wo nyankopon ho na wa ya na ma just try this thing na ha dey make just try it sa enaka kra di animu yi wo de no aduane bi frankrofobia ene krofobia nsia try so betimi ayom bibi ayete sa na ma wo hotan bi na busa awrade nyankopon ade a opere se won sanka agya me das era tipi
Mami mama tie 4 pound na me mama kwan we dey be cross so yi 03 mami for 2 colors pe mami ma ayi 03220835818358283583 mama tie 4 kwan na mtimo na mami for 2 colors pe na me benaso enche so fun ko me pc a hagia mami tie we mami tie ye ko be no cross so wi mama me nyan na ye for we si sɛ ne yɛ kana tifo abrochirefo ni nyina mo ho nyankafo yi mɔbɔ sɛ ne mami enka abrantie bi otu kwan kopie amanane ne ho kɔkyerɛ no na enipa a ɔkɔ no de so kɔhyia no no ɔnkɔto na ne maame ɛte baabi a deke ɛmo na maame no wie a aduane a nkɔla wo nyinaa mo mu nyinaa otu mo aduane ebi wɔ tu ya maame ni ɛyɛ no maame no so ne ba no ɛna kudi ne so okoduru airport no nipa na ba befa no wama wo hu de kona mo biaba ofri Ghana ose ayi ade oso nipa ba na nipa ba befa no wama ano no a ejina mu guarantee man of fa no no de kofi boso me miensa asa no hu se nipa ose ni refi wa hwɛ ni refi wo hu papa ya ne maame ye edi na chi saa mala kwa kopia mo bia befa no awo nimu no bibia so eti se insabodo no uye bibi e de manyankana onyame dem enam so ama Nhyira e de ba eti gisa telephone number we 055 00 68822 055 00 68822 we mobile money or the first one Monsabeka Nhyira donation ana ebeba so na de ama wo kakra bia benya bia no na de ama Agya ye ko ara no yo sɛ ne Agya Manso kan wi wati oba ya krofuru mo nso mechia wo pa mechia sweet mother Agya mother ba akopɛ na punu aba no no oni madamfo na ya bebi ya ho asha oh mama nchia mam sɛ wa wo US mechia mo afishia pa sister adwan so wo US mechia mo afishia pa auntie me wo so wo US mo afishia pa mama ekua wo Canada mo afishia pa we no beka mi wo fa ba akopɛ wo ya sro wo ya mi mo afishia pa mi wo fa baby a obi a mo afishia pa brosko to mama nzo mo afishia so swagger lady mechia wo nyina edase anti Christian mti ho mo de mo yo na ye kono de ye kan nyina ne safia so Awurade aye ya dom ama afia yesu yinna odonedi enkyere afofo se ne be ya yosu no bitimi apepe ne niwa mu no suo de ne wira ho nso ne ni agibi no anka se me de maye mobo ye wi ase a ye ho ma ye ho se de be ya abrabo no be yete ti ye mo ye ho na me kono Chris consult brunyai unya obi ananka ne ni di nkomo a kama ehye de ne eji so pe bi mam ne ni di nkomo ene di okay you want to na won pe I said you want to drink ejiro wa wo hye de men hye de 20 de nyame nya wadom na nso nya ho kani na wone no emmo
Amakai. Send the Just one. Jacobi. He said, I'm a woman. Come, Cassam. Bye. Come and our friend. Oh, yeah, you were the what? Let me too. I don't want to say, I come back and say, you depend on the young said the so I did to me and I saw fear about the young do ye. A man crown for any young canning missing. Never this so fast, no me to find my. The we are still come ya. So did the pan only as it's one night commodity. Na we are queer, Pogba Junior, Mexiano or Russia. Pogba Junior or Russia, Mexiano baby, I will be a Yagadonian and a will be a fish yapper. And I kwame over UK next year, yet any of her BGH fancy na. Yami had my Monday, may upload the videos. Simpachoko YouTube and all Papa BT, bring me videos needed to hear. Now, Pacho, Mamma, someone to my number near now, must be sending me scanning Pacho. My number is 0244 92 56 50. Pacho, me someone sending me scan for me. It will be I'm Nhyira. Yo, and then ya quick crack. Hello. Meka deɛ twatwo ne sɛ yɛsrɛ mo kakra biansa ana ketewa biansa deɛ kura wo bia no fana fabra insha enfama na yenya bi emfa hwe enyanka mensumi somu edi nkunimdie beba moma ya na yani na yehwe nyisia eni nyanka na nhyira ne ba yenso ebi aso yenso mesrɛ mo anyado mesrɛ mo ani die mu a baabi a wowɔ bia wo de sɛ wuntimi mfa mampa wonsaka ya papa Agya Manso a wo de tokuro bia mu no wo kyerɛ me ameba ho na mabɛgye e de aba nhyira yɛ fama sɛ be ya ye nuanom nso ebetimi aka ho na bronya no yadi ama na yɛ fɛfɛɛfɛ mema yɛtiefuo nyinaa fi nhyiapa mema obi bia fi nhyiapa mesasa for Awurade sɛ ɔma afi na wie ye no enye nkunimdie ɛma yɛn amen. Yɛda pi sɔfo ewie. Agya deɛ mɛka nyinaa ne sɛ Nyankopɔn nhyira obi bia wotie na ma memfa kwanya we so nda nkrɔfoɔ nso ase ɔmo mo hyɛ nkran ɔmo mbɔ mpae ma wo wɔn a aba ne bobo akyiri no ɔmo fra o encourage wo nyame nhyira obi bia ɔyɛ saa de no ɛde ma wo na ahoɔden bia obi a sɛye no nyame nhyɛ ɔmo anamu anwumre mi koyi ma menka asɛm bi nkyerɛ enim sɛ afi bekwa wie sɛ ya ye bom paye bebre enema bebre ene koso me kyerɛ wade ketewa bi a obetimi dia aye a beboa wo last week me kyerɛ mo ahaban bi ene nso me sa kyerɛ mo ahaban foforo ti ahaban we a me kyerɛ no me kyerɛ wi a emfrɛ me ti bie ensa mfrɛ me nti utie ahaban na tie ni yie me kyerɛ wo ahaban bi ye fra ahaban bi taame awu tie ni yie efra aban bi tame ewu te maako 7 te aban maako 7 se ugidi se oda na ososo da ye basabasa oda ososo da ye wonkai oda betin se udidi anajo a te tame ewu aban maako 7 fa se usum ye a oda no emu ase sumye ninu ahono na de ahye inside da so for 7 days 5 days and 3 days da ya obeso no sadi obehu daye na no saa na bebem na bem ohu se bibi na ekoso e wo brabo so a obehu ni saa empire obebo ene psalms a obekan ni kan psalm 70 ana psalm 10 fa support saa de amachro no be se tetame ewu ahaban maako 7 no akan psalm 70 ana psalm 10 na odi aguso na odi ahye usum ye na se ade bia e hawa odwene ho a wonte ase no obeso wo daye na sadi obehu no saa na ade ne tie Mikoi, ma me fa me number ntudwa. Me number eye 0241 84 74 83 0241 84 74
83 ehaba no yedi bebre aye samena tienie yedi bebre aye samena horo bebre yedi bi aye oye nso horo bebre bibi ha obia no obetimi afrem wo sa number no so na me no wakasa obetimi a WhatsApp me enye se obesende videos bi ene ayi bia tienie eye number no a me de atugya no o freme na ye discuss de how no ana WhatsApp me no waka de how no e de akere me na ma kire se bia ye wei ana se ye sei me se number no eye 0241 847483 0241 847483 opa so hu ba bia me wa me wo nsra fm ho no mo a wo do ho no ma frɛ number na me na obehia nyame onhyira obi bia na onhyira obi anso a obɔ mpaye na ɔde na ho ɔde ne ɛbo a Agya Manso so Agya meda ase meda aha ene dik ma die no esi nche afi kora wiye bronya ne ewura mu no ebedi bronya no like say branda no kwada no eye bronya da no 24 near 25 near 26 near kwa di bronya akwa be say ye kwa di bronyo e kwa di bronya sabre ane ni lesi oti eye haji yanka oti antique Christy stubborn killer chewa ofri eye Iraq mamu ebesraye so for santi the obu amanye bi hwe ye don rich and obu amanye bi hwe ye sabre de ebra to say and the use we did Agya Manso oboro and amichia sampan MPP regional secretary amichia madofo almost 18 Osakafo osibibiala e woni be sabedi yiwa honest bi mu presented by Love FM, Insure FM, Lot and Execution Entertainment. Yo, Sacrum, we're gonna go back. We're gonna go way back. It's on and happening inside McLean Hotel, December 24, 2019. Paimuka 20 presents a rough war. Wait! Samiri's on the bill. I'm losing myself. Stone Boys on the bill. The lyricist Flo Stone and the florist Aquabwa. Oh, we got Joey B on the bill. Kofi beat the opponent. Kofi T. Kojong Kansan. Kuru. Tic Tac and Fifi Sela. Side lover. Strong man. Paimuka 20 is lit. Paimuka. Rates advanced 40 Ghana cities. And at the gate 50 Ghana cities for singles, 70 Ghana cities for couples. VIP 80 Ghana cities only. Paimuka 20 is partnered by Atum TV and Joy Prime. Paimuka 20 is sponsored by Atu Ginger Master, Palago Betes, Logi Travel and Talk, GT Bank, Tabia Herbal Mixtures. Paimuka. For inquiry on Paimuka 20, please call 0547 606 162 or 0542 545 947. Paimuka. Yes, every kid is ready for the Love FM Christmas Kids Party. It's the official Christmas party for my kitty boys and girls. That's where we play, make new friends, and have fun after long days in school. We will sing, dance, jump, bounce, run, and do all kinds of things while we win loads of prizes. Remember, there will be bouncy castles, swimming pools, electric trains, trampolines, and many more. And guess what? There's a big surprise. Santa Claus will be there to give us lots of sweet gifts. Dates 24th and 25th of December 2017 from 9 a.m. to 6 p.m. Ghana, shout out to everybody. I'm coming there. Making Hotel 24th. I'm coming to support on that for Pemuka, the baby and the fire. Chance, you know, that film. I didn't say, no, sorry, you're Making Hotel 24th.